Canada smile Ghana see for some Adwenepahene aka Nkrataa King Kong aka Fukin aka be ma yemfa na yere ni munya fom aka Mitua na omatiam he you betu omatiam da bia o aka Mr No Pressure he Adwenepahene do mecha pressure be fa o what the pa na ugina ho o be provoke no size the whole social media blogger ba ko a ono wutu fe ti konka fom ene Adwenepahene o se da bia me ka chere mo se Agradaa Nkrofuoɔ nyina mo agimi once Agradaa Nkrofuoɔ da bia me ka chere mo se mo agimi ebuso share video ma me Agradaa Nkrofuoɔ me ka chere mo se mo ye nkran ketengete tu sa na Agradaa Nkrofuoɔ ya me pese mo attention too much because mo agimi Jimmy e pani mo tutu kwan ebi mo tutu kwan mo to mo bra akufo do kan mo ate sika mpedede mo se 1 gig ate moto Agradaa we de Agradaa tutu mo ntwo Agradaa enu be ma no taxi driver 1 gig ena wate moto no won se mo afele ene ye ba be breaking news ena amame Agradaa wo fie ena munya na asem ka na Agradaa wo fie na munya Agradaa asem ka na mame Agradaa pie ba ye betwitwa mo ye be ye mo sei Agradaa Jimmy fo nko a ye Agradaa wo ye ni papa mo mantufo mami omo ka kings nyina dada omo ka kings nyina dada o Agradaa Nkrofuoɔ nyina ka kings ay dada omo ni ka Agradaa Nkrofuoɔ obi wo kropɔ table tira na car driving mirror na abo car we esiwe Agradaa Nkrofuoɔ no bitimi use car say na ne driving mirror na abo okwa driving mirror say na abo oni scampo na gotobi ehie nie Agradaa Nkrofuoɔ nche se maame ne kokoda mu no aha omo tumi ntena Agradaa Nkrofuoɔ ya asempa nie ebi mu nkrataa nyina asese Agradaa Nkrofuoɔ ebi mu tete abrochire omo nkrataa nyina asese fake marriage awale na si a bebre epe Agradaa Nkrofuoɔ de mo we ya fake marriage no aban be bo makofi o mo fake marriage na mo ya asai na mo san pe wo fro no aban be bo makofie on sa adwen bone kutamu nti no mo ye awale so nkrataa na eseye say mo san pe wo fro asan aye on se enyeyi se abusua Agradaa Nkrofuoɔ mo jimi to the stand say me say no ebi mo ko Ghana kro mutumi mabiem ebi mo ko Ghana ne omutumi mabiem da because adwene kita mo ne nye hwe maami mo se ye taa maami achi ye tia brochire ye taa maami achi on jimi anti mo nkrata akra asese ayesi ano krata kita ebebre se de omudi aduru krata kita ebebre se omudi aduru okọ Ghana ne obeka omutumi ma back da kwasasem no muti kan se wiase no mudie enam adwen boni nti no wo we se uria bad no na ba so on Agradaa Nkrofuoɔ no papa bia ni abusua from A to Z obi obo support Agradaa bia jimi no kropa na meka kire no obi obo support Agradaa bia no Adwenepahene na bia omani Adwenepahene na me ka se me bia Agradaa ni me bia Agradaa ni ka kire Agradaa se Nkrofuoɔ do achi nyina no mo no Nkrofuoɔ do achi no omo no nti maame ye study e wo ho ade chinya na Agradaa be ye video that means Agradaa nankasa no was start tie me no mafutuo na che o tie mafutuo na che but enam say Jimmy for doors e won side nti no Agradaa Nkrofuoɔ timantu no for say aso branch ne kan fa Agradaa ba abonte be ka san obi say ko social media no so obi so bi do wa obe share video obe yo say me nam de baaye nkrataa mu King Kong nkrataa mu hene be ma yemfa na jere de mu nya fom be ma pressure motor pressure da ma sisi a wanga sabu su to oba bro say ya so na hunu hwe president and assemblyman enkontokwa president and assemblyman enkontokwa Agradaa Nkrofuoɔ nyina omo ya assemblyman afo Agradaa Nkrofuoɔ nyina abusua obi o ya Agradaa nipa bia no baba kan sama fa Adwenepahene hu bia no ya assemblyman e o manim Agradaa Nkrofuoɔ nyina no abusua tie nie pa mo share video ma me Agradaa Nkrofuoɔ nyina no obi o baba kan Adwenepahene no asem bia ya assemblyman I'm the president me ya president o makonya nam teso no utu obi na obeti atumi da they are trying omo try hey o try kwa untimi ntu Adwenepahene and obi ya na Agradaa Nkrofuoɔ no pese nka Adwenepahene unsa me ba me mo Agradaa Nkrofuoɔ no obi adin
Once Agradaa Nkrofuoɔ me come nyina bomo because omo nyina ye nkra omanim. Omo ye nkra omanim enuntina me ba me come nyina bom. Nti obi support Agradaa bia ni ho a obeti onu ne di on me platform so. Omo nyina me come nyina bom na mamoa omo because omo nyina agimifo. Mo betra media so mo twa ntro. Na mo twa ntro, na mo twa ntro. E na Agradaa ofie o, na Agradaa so ne fie. Abusua Agradaa still na onya ma fie. Once a 1 gig atimoto. Once a 1 gig atimoto. 1 gig atimoto. They say no ni atimoto amu ha won say. Once a mo jimi. Agradaa nka say nua atimoto. Nti abuso ensi ande de won say. Isi Agradaa Nkrofuoɔ nyɛ ɔmo akohwefoɔ. Ɔmo antam mo maame no. Ɔmo niska. Ɔmo tototo nsaase. Ɔmo si dan krampo na eduru furo a yentimi nkɔ furo so. Ɔmo si abro san krampo na eduru wa na aka because ɔmo mprane good. Omo nti sa Adwenepahene wate ase Agradaa Nkrofuoɔ nyina omo ye nkran ketenkete wate ase ai seglege usa se video ma me na de manya Agradaa Nkrofuoɔ no ha bibi besi onse mo jimi Agradaa Nkrofuoɔ de bia medi mo atem sa because mo Agradaa o mo maame no na mo abro kira mo tete kra mo fo so kra mpo se Adwenepahene kira mo se otu kwan a yese kra no eno kra mpo na mo fo so kra mo ntumi montumi na mo no maame na mo betu maame ne fo na maame ne time gyan na wo ye no wo nko ade mo de jimi sa na mo support kronfo ade mo so mo bokro no bu abrochire Agradaa Nkrofuoɔ no bebretimi tena abrochire otifie abrochire o na ya dum ne light ne gas krampo timi epai oti abrochire wonya skampo no da tua light be Agradaa Nkrofuoɔ nto mu sa Agradaa kodem sa na busua se ayeden mo ankasa omo pregidigidi mo maame no na mo de mo be compare Adwenepahene tu sa Agradaa Nkrofuoɔ no obi aba ai na Adwenepahene no e na unsa face the country for no so nyina no me na mabo mu nyina to mo nyina ba Adwenepahene mo nyusi din no ati ase Adwenepahene ye guy otumi nya Adwenepahene otu fa to Adwenepahene no na o kwasiafo Agradaa Nkrofuoɔ no ha na hwe yere hwe ba Agradaa Nkrofuoɔ no ha na hwe yere ba mo ntimi hwe yere mpo no ma hwe ma Agradaa Nkrofuoɔ no bebre siti abrochire sujadie atwa kromu nya bi ni nti aboafo mutirim tuns Agradaa Nkrofuoɔ no bia betena ho na o ka Adwenepahene no asema one omunya twenni nti omutirim nyina keki nti omunim se nka Agradaa mpo de at least kene ma me bedin komo kakra ma me ye mpena o akire on sa Agradaa o dem muntumi ko beli no mo no pa nyina muntumi ko beli Agradaa na mujimie na maame no yi no maame nso enyi maame onso nya 1 gig atemoto onya 1 gig sika na mo pa fra Agradaa ho no o fa mamo Agradaa wonu krampo se Agradaa sika asa se Agradaa sika asa ntime ka kire mo kwasafo mo to na mframa e fa mo ho e na mo pese maame de mframa be fa maame no ho e no wabo ne maame na ye na nko maame do abonta be pa che wo no mo to na mo se jimi me say abusua from A to Z Agradaa Nkrofuoɔ no nyina omo jimi omo nim nyansa obi be support Agradaa bia ni ho a wonim nyansa ajimi fo nko a me ka kire mo ti me Adwenepahene de me say Agradaa Nkrofuoɔ de omo ye nkorant no na me no omo di MPM from me no me platform so dabi once a 1 gig hu hiase ne mu nyina mo Agradaa Nkrofuoɔ because 1 gig abe kana okre adam de pay 1 gig me Adwenepahene do ya ade na me po asem ma be po asem adam de pay 1 gig asem ka kra bi no say 1 gig etimi ye dey ebe ti omoto say 1 gig meda mu nyina say 1 gig say ka 1 gig a blogger ka me grade no can no man position say ka 1 gig a blogger ka man highest position there e wo social media so some blogger what I can okre 1 gig yes 1 gig me register why maybe a page amount no be have breaking news no be can okre 1 gig and we didn't swear there pa 1 gig and that's the first year but it's a kind of pro to say yes Agradaa Nkrofuoɔ nyina wo ajimi fo ase fo kwasiafo moto na eduru muso kra mutumi enya hwe maame na obokro no
na mbutwa ntro na maame ne yi no na mama Agradaa so kramo ne nkasa afon so da Agradaa yi so hia moa motu kwa betena buruchire Agradaa ne san support mu tua mo dan kama mo Agradaa ene efidi mo Agradaa nkraman Agradaa nkura ntese na obi asole opeso de nkobo Agradaa na obeda ne kraman obi asole a ewiase apo mu nyina ntino omo so mo de nkobo Agradaa na obeda ne enkraman no mpo wo asiafo titi aburuchire Agradaa Nkrofuoɔ hwan na taba aburuchire be yusu tie rubber hwan Agradaa bloggers no hwan na taba aburuchire from A to Z so be yusu tie rubber ka asia mo de tona Jimmy sa ye hwe yere hwe ma o ai aburuchire ha no so one time wa look at aso a aburuchire one time wa look at aso no yere antena na ya Agradaa ni pa wo ya akora me modin da mudin pie fuma no mu da because me no me ogoro me king me president and assemblyman who assemblyman for mama position no mo be challenge ai president Agradaa Nkrofuoɔ no nyina ya assemblyman for busua Agradaa Nkrofuoɔ no nyina ya assemblyman for a mo mama position ai assemblyman for a tete aduane hye mo numu no ya mo ba bia akobese motuma pechi kakra no assemblyman for no mo ba be gagai masa munkoyi muka tie rubber kin mi hwade o muka mu yusu a driving melo nyina paapai na ntikojo ho tie aburuchire yusu na ntikojo ho ka o ye nipa aboa kwasi broni kura ka kiro se ka sa ka we kura Ghana kura ye nye no ka we Ghana kura nye no so mu se tie aburuchire na Agradaa Nkrofuoɔ no nyina nam se chesere ene wo hia kwadale mu nti no asiafo mo so la jimie sa mo hwa yire nhwema mo sam do mo be Adwenepahene mo hwa yire nhwema na mo fa mo me Adwenepahene ne yen hwa ade Agradaa Nkrofuoɔ akohwi bra akohwi Agradaa Nkrofuoɔ no bi no obi wo timinya broni half cast otiminya broni ba na twere 1 2 3 na akotam ne picture abebo ne fie owie ye na na oba na gya no oba so ye dwon se wo Jimmy kura oba ne kote ya ye frɛ bo man bi Agradaa se wo nipa ne Agradaa kokokokoko ne apam no ta Agradaa Nkrofuoɔ ndo mo dwuma no no abusua nkwasasam no mo te social media so no mudi on se manyamo 1 giga timoto mo brawai ka mo so la ne woska ka Agradaa problem yi come solve the dada o ka Agradaa problem yi come solve the dada but you can compare yourself to Adwenepahene aka Nkrata King Kong aka Fufu King aka Bema Yemfa na yire nim nyafom aka Mr No Pressure with my chair pressure be fa wo mema wonna memo atena ase am oni nyina han nso na memada na medwe me ho ta Agradaa Nkrofuoɔ ne mu nyina mu ya Jimmy for ate mu nyina mu ya kohwefoɔ mu ya nkwaseafoɔ because mo support kro no obi support kro no bia de wonim nyansa ai mo no tobe nye social media akasakasa wo enye social media akasakasa munya akasakasa no na mo fa nko Agradaa na mo koyi no munya social media bro me ho ye pa ai Solomon ai South Africa so ate ase aminshira wo mbaso no ma share ta Agradaa Nkrofuoɔ no de me say mo ya assemblyman for Maxwell was a great man yes Maxwell aminshira wo pa ti Agradaa Nkrofuoɔ no omo ya assemblyman for Adwenepahene ni ti ukoto se Adwenepahene fan bia no ukoto se Agradaa Nkrofuoɔ no bi kan sem fa Adwenepahene ho a mon kan kire mo se Adwenepahene se president ansa assemblyman ene ne nkontokwa because we be president position wo no higher ai so ata say be enu guase pa se na nado ene assemblyman be akontokwa enu guase kese what a disrespect na assemblyman ya yama position makoda na Agradaa Nkrofuoɔ mo se ne president ba be kontokwa now president no se ko ba low kura o ka president na ba low to obi akra kuma to ni Agradaa Nkrofuoɔ no bia ne ho a be mo platform dabi bra no mo so mere sa abre ni bi omo konkonya over 100,000 followers no mo fa me face Adwenepahene so we Agradaa ni pa na se wo no ye na wo omo mkuta over 200,000 kra ne 3,000 kra na ayi 300,000 kra no mo kra ya meda omo ye wo mo ye nkra wo ye nim ye no ye si ye mfiwa ne mfiwa but ka se be fiwa wa ha wo betena fie asu bosu ma
nti Agradaa Nkrofuoɔ no munya dede no munya esu no esu na dɔso esu na yɛde adɔso munya esu no munya esu no fufuo ken na ɛkasa no bɛma yɛmfa ne yere ne munya fam na ɛkasa no woni yere onwale onhwɛ ba onhwɛ yere asiafoɔ na memete aburokyire na memete ɔbaa so na mentu adan kasa me nkamato plane mete aburokyire sɛ ka mete aburokyire ɛna mentu adan kana mete ɔbaa so kasa me nkamato plane edem mehwɛ ɔbaa ɛhwɛ me ma 4 kra no at least mapa wɔ Ghana yɛtena build fie kama mapa dem wɔdwen no ho moyɛ nkra what's ase moyɛ nkra ta Agradaa Nkrofuoɔ no anka Agradaa kaya sɛ kaya ka mede masa ase ba kokora da yi gope sɛ ede bawo na ka de hu pipes no de ɛhyɛ won sɛ ntina on sɛ Adwenepahene de meme no on sɛ da bia no meme nyansa na kita me no enti no sɛ oba me nkyana me pamo a na da no dambo sana me Adwenepahene metie won sɛ social media nipa bebre ka sɛ Adwenepahene nye but sɛ Adwenepahene nipa ntra so de ne bebo Adwenepahene na Adwenepahene pamo no pɛ na abodam na yɛ dambo na yɛ kra omo tomu ntumi tina na ka wiase de obi asa bi wonye obi asa bi wagimie obi a wonye a wote wo hu afiri nipa no se kode se ka ho to ka da wada but wo de munyina mo social media so the whole media no obi Adwenepahene bete ne hu afiri ne hu bia na aye ne dambo that means na ye the power of Adwenepahene na kira Adwenepapa ekita ben abrante wi na kira Adwenepapa ekita me kira wo nipa Adwenepahene ye etime pamwa ebe ye odampo from nanti ko ho to ne obi a mapam na firi machi bia no nipa na aye ne krakra omo da omo na omo tena omo ntimi ntena so ati ase na demo na wo jimi na mekomanim yes me say me a president me nua ba wa say don't give them attention Agradaa Nkrofuoɔ the same time say me obi adin no no be say Nana mo say they are crying like babies. Ombesu. Max or say bro, or say Max or say don't give him attention. Small boy. Omo yam cry. On say me on say me drive sit no. Memu obesu sa. Why hunt me na? What I say? Yeah boy, say greetings to Becky and Nana. Ya me shira po mu nyina on beti na kama. What I say sa. Enti he? Yes we no wu na hwe na. Sa Agradaa wa hwe ya na Nkrofuoɔ na Adwenpo ne kita omo no omo mpa Agradaa yie omo mpa Agradaa yie o Agradaa Nkrofuoɔ no mpa ne yie nti Agradaa yesterday na Adwenepahene na ekasa no what you say yeah highway na nam so no highway na Adwenepahene me nam so no highway na no wo hye what you say na obi amekuta ka na say ka ne engine so turbo engine na ko wisu car na engine so a very was am ho highway untumi kura you can't stand Adwenepahene no nta Agradaa Nkrofuoɔ no be no beti Agradaa Nkrofuoɔ no from omuti be so na ase obi atimi stand Adwenepahene to say Agradaa Nkrofuoɔ no bi keka mu a no ye dia hwe omo so me mete flower say krempo me fa flower say Agradaa Nkrofuoɔ no me se me nkasa me kasa me fa we wo form say we wo form say ya na me to no say ya na bo nipa ba ko pa obesu ma nti Agradaa Nkrofuoɔ nyomu yakohwefoɔ ati ase omu nim nyansa obi ati wi ase support kro no de kronfo de oyonko na Adwenepahene o support kronfo a wagimi asiafoɔ munsu nyansa na mujimiesa na jimiesa mo like video na mo share na de se atwetwe omo nkwa atwetwe omo because omo jimijimi na ya atwetwe da 1 gig ato omo to 1 gig su asia 1 gig jimi se atwo 1 gig ujimi se atwo abofu nu asia fe na betena ase na mechia ona abode ndien mechia president aboa da be na mechia president da 1 gig da be na ba mechia president da asia na de ohunu se e ka na se hina to da fe de mo pacho afa de mo pacho asia jimie sa ena mu jimie sa na mu jimie na mu sua nyansa ena dambo ewurawura mu
Mr. Agradaa Nkrofuoɔ de Jimmy Ndambo. Me so akada Agradaa Nkrofuoɔ ma better live video we so. Kada Agradaa Nkrofuoɔ no. O ma better live. E jeli Agradaa bia no musu. O musu ma. O musu ma. What you say? Etino ebusua de bia na be kan cry dey. E de akyere mo. Move on. Don't mind anyone. Oh. Na menia Agradaa Nkrofuoɔ de omo ya nkura o. Omo ya nkura nkete. Nto ho de omo ya Jimmy for say dem maka no. Jimmy for nkwa no support Agradaa. What you say? Because yen tra buruchire anya adwumaden. Entwa dan kan hwe ede ne yema. Enna ka papam. Na Agradaa Nkrofuoɔ no hwan da ka papam. Omo ka so omutimi kire. Agradaa Nkrofuoɔ no hwan da ka papam. Omo nim mo ntra me pese me bo omo din because omo nyina omo ya Jimmy for. Agradaa Nkrofuoɔ mu yankwasiafo mu ya Jimmy for emwa once me see me tu no motiem to hwe times Adwenepahene use media no so muntie o hwe times Adwenepahene use media no so o hwe can say ahoɔden ekitaye na ya na Agradaa Nkrofuoɔ no bi person komusua but emfa momo emfa so da tene Agradaa gusu dem abusua maame no gusu dem a ompie ye to 1 gig atomoto 1 gig na Jimmy no watimate ne Jimmy no kakra anka ebeda ne nyansa ketu abi eta beto moto ayese 3940 so ekwa Ghana 3940 so kodu Ghana kra ye hu no ono so Jimmy sa panyino wo mu na 3940 Jimmy sa to we 3940 a wo Jimmy ya ai be si ne nkra so na so de na beka Jimmy sa what you say sa pepe tawusa baso na no share video na da my mo so fa Adwenepahene aka Enkrata mu King Kong aka Fufu King aka Mr. No Size aka be man fa na yire na munya fom aka Mr. No Pressure be man na yire no de papa mani di enre mo mo tete social media na so da mo tantam phone na camera si monim e de na papa kra muntimi ni munya no fo papa mpo nom na mo sa de mo abo Agradaa ena akro na anwo ya pani once 1 gig atomoto 1 gig na atomoto no 1 gig internet breaking news na musole na maame ne wo fie na Agradaa wo fie na mama part wo fie na atamfo ni bewu atamfo be kolo battery once mo Jimmy muni evidence bia muni hwe once Adwenepahene na me ba social media na me nante se kura na on say me say me tua na o matiem se me tua na o matiem se me tua na o matiem aba se me tua na o matiem se me tua na o matiem se me tua na o matiem se me tua without me they are nothing yeah bro Agradaa Nkrofuoɔ ni am say Agradaa Nkrofuoɔ ni hu yo say free Jimmy we kro mutimi nto we Agradaa Nkrofuoɔ no Agradaa nipa bi o yusu ka wa brochire bia bicycle yes ye roller yi ne board nsen no abusua me ka bibia machine yesi hoyi machine yesi hoyi me say uber machine yesi hoyi ne board omu yusu ewa abrochire sa machine we nko akeke no ne board nti Agradaa Nkrofuoɔ no nyina no mo no hia omo na ma dwempo nti omo nya ska ntimi ntram botom Agradaa Nkrofuoɔ no omo nya ska ntimi ntram botom omo cars krom yusu kra we board nse omo cars na we mu ye nipa ma beta asa bo mu di maako obi no obo Agradaa di support Agradaa bia na omo come na e di omo live hustle life. Hustling every day, mama hustling every day. I'm hustling. Hey, what's the Ghana? Who of us will be Agradaa any portable? I swear. Make a tell. So to Ghana, I now say here umpa. Oh, who's one of us was Agradaa any power bruchly? Make a tell. Because hustle life from live bruchly. Yani live better life. What I say, the car pem. I say Agradaa Nkrofuoɔ when I talk car bro 20,000. Yeah, that car bro 60,000 euros car. Over 60,000 euros car. And yeah, them. Agradaa Nkrofuoɔ when I talk car crumple 20,000. I want to me 3,000 4,000 1,005
obi okronpa ne car kwa ne use no be 10 years any adom no the man so on tua no bosome ngakra what I say but ye no ntina ye no da bia no wo hwa Adwenepahene ho ya me do nyam so do tube botem so wo anhwe ya udi machi a me me free a different planet too me free a different planet altogether what I say asa Agradaa Nkrofuoɔ munya yasresre no ai na monkoje brand new car na monnem brand new car what I say na monnem ene hia kwasiafo na munya wa mene life man na monka no krenchira Agradaa why monka no krenchira Agradaa obi se dey oh na sa creditor o krata na kire uni krata ya strong abede no akwaje car ya credit so uni krata what tell Bruchira or crata and you're stronger. You can't get brand new car. You cannot get a rubber cow. The that means say Nipana Bobra. Nipana kuta crata a strong crata and a yiska. O crata strong no and on a yiska. What I say to say only crata stronger. Okuta 1 year, na Agradaa nipa over the brand new car. Wajuma ye usika crown so a check no ma ye adwuma tua wunta ha tua nkura sika ewie san tua dan ka hwe ye ne ye ma kama sanda ka kama yenko sra ade mfiri Agradaa ho yenko sra nhwi mfiri Agradaa ho what I say anti mo a mo se mo ye Agradaa Nkrofuoɔ no mo nkoje brand new cars ne bi on credit ne hwe ade mo nkoje bi on credit nso ne hwe ade nso mo ntumi eza mo krata akra nye hey mushufa kura asese ewurade Yesu asese what you say ente busia makache musa Agradaa Nkrofuoɔ ndo munyina mo jimijimi me metamfo bia no ampenasem metamfo bia no ampenasem wo ya metamfo a metamfo bia me mframa bokra befa ho kura no me say tia wo me so metamfo bia no ampenasem because metamfo de me kope wasem ayede hwe metamfo mehia akra ma mani agu onum Agradaa Nkrofuoɔ nya me ni go monum minimonum Agradaa Nkrofuoɔ nyina minimonum from A to Z minimonum tetagu monum agimefo nkwaseafo mu nso anyansa mu ma me kromfo ni ba kohwini ba sansa ni ba Agradaa na ono odam na bodam ni na ono no so nso anyansa woto na ono no de gimie saa na na wieye na aba no Agradaa mo hu Agradaa wieye na 1 gig abete moto no 1 gig abete moto mu nso anyansa wate Munsu enyansa na 1 gig atemoto 1 gig atemoto sama amino ma afie say kin mu hia he kan say empaibo mu hia empaibo na 1 gig de 1 gig ma afie nti 1 gig ma afie ne de na ese empaibo na ese musua empaibo ha o mbobon paye na sefo na beboa mo na nya sa paade a ene ayeka the police are our friend me menam nyina ye guide me o menam nyina ye guide me the police are our friend what I say menam nyina ye guide me to be me pe ye be chewo and the system is working 24/7 menam nyina ye guide me the police are our friend what I say asiafo mba no mo suanyansa Adwenepahene be chiro say police for crime pon guide ye na o jimie say etwo so na mbetena ho na mu jimie na mu jimie mo jimie mu ntimi suanyansa ha Agradaa Nkrofuoɔ no me se jimie abusua ene krono omu nyina omu nim nyansa Agradaa Nkrofuoɔ no nyina nim nyansa nka me na me be chiro Agradaa Nkrofuoɔ no nyansa no so no omo se omu no so mu nyansa no nyina apem nti jimie na no muguso mu jimie ta busia obi support Agradaa bia wa jimi onim nyansa ewiase support krono na Agradaa so na ne social media we so le amekoye 419 because Agradaa train omo ama ne omo qualify to munim so mba besua Agradaa e da bokro no nyame na betwem nyama mo kama akomako ta busia sa pepe nti Agradaa gusu dem latest information and no 1 gig jimmy for no e de beto ho enra 1 gig 1 gig be breaking say Agradaa Nkrofuoɔ nyina elem omonima guase enim guase penny obi akam say Agradaa machine ye ntade a asai ne gum ntade a wa sha wo mpebi ne gum kam be select bi na kam da bra Agradaa no still na Agradaa MP he say 1 gig asan now so Agradaa anya hwe wo de me package bi na ma shepo da bro why
ba package bi kama na ma shefo na ma da bro ti say Agradaa Nkrofuoɔ no munye scan twa mo dan ka mate say ebi mu kra start tututu omo ebi mi start tututu omo a che say edin ya start tututu bi mu a ai Agradaa Nkrofuoɔ no omo nim nyansa nti ne jimie na kwadale omo ena Agradaa Nkrofuoɔ no busu entrotwa on the way Agradaa twa ntro no ne Nkrofuoɔ no pepepepe to be no be Agradaa bia ni evidence obi odin bebo Agradaa bia any evidence entro twa nko a obi twa ntro ne anopa awia anwumle anopa awia anwumle sa jimie sa cha Agradaa dey say jail woman jail na no nam kwan so ko no jail na no nam kwan so a we dey wo ko no tinya me hira wo so obeti no kore e obekiti so Adwenepahene agina konya I metu ano matiem Mr. No pressure Jack relax what you say to kwan na bobra papa ya adwumaden na yisu ka am no asia fo mo ka adwogre full picture kwa mutimi twa to social media Agradaa Nkrofuoɔ be brain timi twa full picture nto because omunim dressing jimie sa I was about to make am for a divine organic skincare product at the amount sour pepper can food divine pills so I the amount now me can for a healthy yes so I the amount dread loss be a boy what I say now me can for a tap send at the amount because send this coffee in kwandi app be here tap I promo code be here Adwenepahene no ide no abogum simple as ABC sour pepper now me shout on kwanem for two teams Agradaa won pie Agradaa be guso ama ne Nkrofuoɔ ma ne ho akire no saa Agradaa Nkrofuoɔ ma ne ho akire no saa so ate ase nti ye no sabi Agradaa Nkrofuoɔ no mu omo ye ntoto fefefe wafo ni nyina obi ni ho a ye be ma omo attention ye mfi obia so ate ase nto mu guso no munyimi Agradaa Nkrofuoɔ nyina nguso no munye de no munyimi omo guso aye de agimia no omo angasa do muti akopim eduam se panyan Mr. Agradaa Nkrofuoɔ no aka one day on be social media on be kasa no mu susa but chance posting at the pain no my head me me no say me shira won to kwanam me say kasa bi peace out.